Me mebisa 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 assembly member yi sɛ akyɛw pa bɛn na wɔn hwehwɛ nneɛma no ɛyɛ no ɔno a coordinating director ne dea ɛna wɔn wɔn aba abɛsesa. Peter Baffour Amankwah yɛ Ofuase Kobiri so assembly member. Ɔwɔ ahoma no so. Peter, good morning. Good morning, boss. Na ɛte sɛn? Nyame adom, mpakyɛ na mo so? Nyame adom, yɛ ho yɛ paa. Video a mehwɛ ɛyɛ deɛ ɛdi kan ɛyɛ video a mmeranteɛ bi wɔ fie bi mu a wɔn yi nneɛma. Nneɛma a wɔn yi no dɔɔso paa. Knapsack sprayer yi bi. Wotie audio no a wɔn se ayi ka ho, ceiling ka ho. Wohwɛ ayi ayi fufu pounding machine, I am sure. Anaa bi ɛbɛyɛ any other thing deɛ a then maybe yɛtumi aka motorbikes ɛne ɛho nneɛma. Wɔn se saa nneɛma nyinaa yɛ nneɛma a ɛyɛ assembly ne dea. Ɛna coordinating director ɛwɔ ne fie ɛwɔ hɔ ɔyɛ dɛn? Ɛɛ wɔn nte aseɛ nti na wɔn abɛsesa. Assembly members mo nso so mo nte aseɛ, mo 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 hwehwɛ akyɛw pa firi NDC mpanimfoɔ a wɔn wɔ wɔn wɔ constituency no mu. Mo asɛm no ɛne sɛ nneɛma no egu hɔ no, saa nneɛma no, as an assembly member, what do you know about saa nneɛma yi, sɛ nneɛma a ɛyɛ coordinating director dea anaa ɛyɛ assembly no dea na mo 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 amagye atum sɛ wɔn fa nkɔgu hɔ na akyire yi assembly no hia a mo aba abɛgye? Yɛ yɛda Nyame dase anɔpa yi ne fa akonnwa yi so na mada mo ase bebree na makyea Atwom Akwanhoma adehyeɛ nyinaa na makyea me kuromfo ase na ne nyinaa akye anɔpa yi sɛ Nyame adaworoma ne biribi nyinaa wie ɔhwɛ yɛn so bɔne biara nsi yɛn. Bɛnim meba w'asɛm yi so a ɛte saa ɛne sɛ Tuesday no na nkura na meyɛ adwuma mewɔ office na metee sɛ NDC ɛyɛ ɔmo leader, ɔmo chairman a yɛfrɛ no Alonga ɛne ne executives no bi ɛna di akɔ coordinating director ne bangara assembly na ankasa ahan ama no a hɔ no wɔteɛ ɛwɔ Twɛdeɛ akɔsi sɛ nneɛma bi a ɔmo susu sɛ coordinating director no ɛɛfa kwan bi so afa. Na me nua, asɛm no nokorɛ biara nni wɔ mu. Mebaa assembly hɔ, mebaa assembly hɔ 2019, me second term na mewɔ mu. Na ne nyinaa ne sɛ district assembly Ɔmampanyin Kufuor pɛn so na Atwom Akwanhoma yɛte ho firi Bosomtwe ho, nti ɛbaa afo ase na Twɛdeɛ na ɔsɛ ɛba bɛ mpinkyim mpinkyim ɛbaa afo ase, ɛwɔ fo ase ara for bɛyɛ getting to 10 years ɛna nsɛnsɛm bi sie na ɛsɛ yi baa Twɛdeɛ. Nti fo ase office ɛka fo ase yɛ head directorate education office ɛna agric ɛna si ɛwɔ fo ase sie ɛna assembly main assembly no bi si wɔ Twɛdeɛ ne fo ase mfimfini. Nti previous administrators aba nyinaa yɛ Mr Andrews Mensah pɛn so ɛne han saa dan no ɛwɔ Twɛdeɛ ɛma ayɛ papa no na ɔyɛ ɔno yɛ coordinating director a wɔte na kasa mu na yɛnni warehouse a anaa store room a yɛkeep yɛ nneɛma no wɔ hɔ. Deɛ ɛwɔ assembly hɔ no yɛ ketewaa bi, nti na ɛho bɛbra kwan sɛ ɛdan a yɛahan ama coordinating director no ɛyɛ fie complete house, ɛdan no bi deda hɔ. Nti assembly no nyinaa yɛyɛ aware a assembly members mu last year mekɔgye me bulb efie hɔ na mekɔgye me bulb no mede ma ma ani kan ma apply notice mekɔɔyɛ no. Ɛno yɛ afe bɛyɛ asɛm na wokan? 2024 yɛ 2024 November yɛ na mekɔgye me bulb. Ɛwɔ coordinating director ne fie? Efie hɔ. Na ɛnwanwa sɛ Atwom Akwanhoma saa mmemmiransɛm a NDC foɔ yi yɛ ebi nsi hɔ da. Na mepakyɛ o, mepakyɛ o, wosi na mo ni warehouse, warehouse no mo anya bi? Warehouse no deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛnni district n'ankasa baabi a mɛkasa bi a ɛyɛ room a na nsuku nneɛma kakra hɔ no, ɛno wɔ fo ase ɛhɔ no koraa na yɛ agricfoɔ no, agric department no place bɛtɛ hɔ no na fertilizer egu hɔ, fertilizer a ɛnam mp ɛso baeɛ a ɛma mpanyin Akufo Addo so de brɛɛ. District no, ɛhɔ na yɛde kɔguiɛ. Ɛma yɛkɔyii, yɛkɔkyɛɛ bi wɔ Yinsa, yɛkɔkyɛɛ bi wɔ Nelson Amosu, ɛhɔ ara na yɛkɔyii ne nyinaa firi de kɔeɛ. Nti deɛ deɛ baa ne tɔn no koraa no, Twɛdeɛ Police Station, na ɛnyɛ baabi mfa nni. Twɛdeɛ Police Station na yɛde Na me kɔguiɛ. nua, me nua Peter, mo assembly dan no a moasi asi hɔ no, ɛ ɛ ɛ ɛ mo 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 use mo start yɛ mo starting use yɛ anaa? Assembly dan kama kama. Assembly dan no, boss, ɛɛ office no koraa no yɛnkum. Ah, new new assembly no a, assembly, meba o, assembly dan foforɔ no a yɛasi ama mo no, mo mo nkɔ mu. Seesei offices no koraa no, up to now koraa ebi da so sisi over Twedie kurom a baabi a ɛɛ National Identification foɔ te koraa no, baabi nni akota ama wɔn. Wɔn annya assembly dan no mu baabi koraa antena. Assembly dan no a ɛyi mampanin mampanin dada Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛhwɛ yɛ a wɔn si yɛ modern. In fact, I am surprised you are saying this sɛ ada ɛdeɛ nko ara deɛ offices nko ara na mo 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 operate wɔ ha, mo nko ara de mo nkɔ mo diem. This is because ɛyi ayi ayi asokwa ha yi ɛna deɛ na esi hɔ yi asokwa deɛ mente. Chief Akwanɛsɛ Gyima, maame nkyɛn anɔpa wutie me. Mentee da sɛ Wɔn ɔse. Wɔbɛtumi asoma wo sɛmkyerɛwfoɔ aba aba asɛmberɛ hɔ aba asɛmberɛ hɔ anɔpa yi ara akɔbisa sɛ National Identification foɔ wɔn office wɔ he? Wɔn nni building no mu deɛ, wɔn koraa wɔn office wɔ Twɛdeɛ kuro no mu. Wɔn annya wɔn annya wɔn annya office wɔ hɔ. Sɔre. Nti last year Ɔmanpanin dada Akufo Addo ɛna saa yɛ adwene sɛ ɔmo sɛ cedi koraa ma yɛn ɛwɔ assembly no akyi a ɔmo gu so ara Kofi Anto aba aban no afiri soɔ a yato full level koraa bi a ɛwɔ sɛ yɛtoa soɔ. Seesei yɛ district no Enti, enti you are saying nyinaa that, gu you are municipal saying that, status. you are saying that as assembly, mo as an assembly a mo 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 status aduru municipal. Yes. Mo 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 ntumi mmeki room to keep or provide room a mo bɛ keep nneɛma a mo mo receive from government ɛwɔ assembly Ɔpanyin, ti sɛ ekogu coordinating director ɔka fie. ne saa a, ɔka ne saa a, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛhu sɛ Ɛna saa na ɛteɛ di office nkɔmɔ a a yɛredi deɛ, saa na wopɛ sɛ mete aseɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛna ɛdan a ɛkɔ han maa coordinating director no, ɛnyɛ ne sika o. No, but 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 the point here is that ɛnyɛ ne sika deɛ, but the point here is that ɛyɛ coordinating director ne residence. Yes. Nti me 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 menyɛ convinced sɛ nneɛma aba na ɛyɛ assembly ne dea. Assembly dan a yɛsiri kakrakaa esi hɔ kamakama, yɛsi yɛnya baabi nfa nneɛma no ngu gye sɛ yɛde kɔgu coordinating director fie, na assembly member bi hia bi a, wɔkɔ coordinating director fie na wakɔgye nneɛma no afiri hɔ. Sɛdeɛ wokae sɛ wo bulbs koraa hɔ na akɔgye firiiɛ no, and we should be okay with that. Afei sɛdeɛ nnibɔne biara nnim sɛ Assembly members yɛnni baabi a yɛde yɛn nneɛma ngu, na yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛhɔ yɛhia bi a, na deɛ ɛsɛ sɛ wohia bi a na wo wo provide no ntɛm a, ɛɛ procurement officer no a ɔwɔ district assembly hɔ no, ɔno na ɛkɔ hɔ kɔfa ɛde ba assembly hɔ bɛgu hɔ, nti wohia no akɔgye. Enti me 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 time a mekɔgye me deɛ no, mekɔɔ hɔ berɛ sɛ metee sɛ yɛ yɛ yɛayɛ kyɛm ara na mekɔɔ hɔ. Mekɔɔ na ɔyɛ provision for that. Ɛna ɔsɛ neɛ yɛnkɔ baabi ɛhia no. Hɔ na mekɔgyee me deɛ no. A yɛn nyinaa yɛyɛ aware. Enti ɛnyɛ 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 nkyɛn adeɛ bi a yɛde sie obiara. Assembly no sɛ mo mo wɔ mo ɛhɔ mo wɔ store room, ɛdan na mo sie mo wɔ store room, ɛna ɔsi store room no deɛ na egu hɔ, ɔsi deɛ na egu hɔ. Store room ɛ ketewa bi te sɛ ɛ office, store room ketewa bi. Ɛhɔ fertilizer bɛkɔ hɔ, ɛɛ bulb nkɔ hɔ, ɛɛ wɔn ti bi sɛ ɛka sɛ ɛnkɔ hɔ. Ɛni kakra bi na ɛwɔ hɔ. Nti sɛ yɛkɔgye sɛ wo wopɛ bi ɛmɛki production a na procurement na akɔfa aba hɔ no, deɛ wohia a na wakɔ akɔgye. But so ate deɛ mɛkyɛ yi. Fertilizer bɛn sɛ 500 pieces ɛbaeɛ no, saa yi no office ketewa bi no ɛnkɔ hɔ senior. Ɛnkɔ hɔ. Saa na asɛm no teɛ. Enti deɛ yɛn nuanom kɔyɛeɛ no, ɛyɛ animguasesɛm na ɛbɛgu municipal no. A wɔasɛ bi yɛ maame Eunice Korankye. Maame no, ɔne obiara nte bɔne, na adwuma a ɔreyɛ, ɔne obiara nni asɛm. Ɔbaa assembly hɔ no, obiara nni hɔ a ɔbɛtumi anya ne ho asɛm bɔne aka. Na me nua, hwɛ sɛ yɛato aba awie 7 December. Nti ɔpɛ sɛ kɔwie adeɛ paa nka mmerɛ bebrebe a ɔnyaeɛ no nka saa 14 bi na ɔsɛ sɛ wie adeɛ ɔpanyin waa waa Nti hyɛ ase nti no. Saa nneɛma a yɛ nneɛma yi a yɛreka ho asɛm yi, assembly no mo receive no da bɛn? Yes, ɛyɛ 2024 later part ya na ɛsi yɛ. Ɛyɛ nneɛma bɛn, 2024 nneɛma later bɛn, part nneɛma no. bɛn, nneɛma bɛn na ɛna mo receive yɛ through? Sɛ na woka moto bi asɛm, moto no, ɛyɛ moto baako pɛ. Ɛyɛ former assembly member a na ɔwɔ New Obiampong. Moto no baa fie kɔkyɛ no na papa no firi mu. Nti papa no firi mu no, wontumi mfa ma obiara. Ɛna yɛde maa assembly no sɛ assembly no na ɛyi so. Nti ɛno na aka wɔ ɛhɔ no o. A wɔkɔkaa sɛ yɛde moto aba a yɛasi de moto no akyɛ o. Ɛyɛ former assembly member na ɔwɔ New Obiampong. Biribi sɛ yɛsɛ na ɔfiri mu. Nti ne deɛ hwan na yɛde kɔma no? Ɛsɛ yɛde ma assembly no. So saa warranty book yi ɛka yi, ɛyɛ ɛyɛ deɛ yɛde baeɛ a yɛkyɛ maa yɛn a MP ahyɛ yɛ bɔ, ɛne box no nyinaa, November na megye me deɛ na MP ahyɛ ayi, UTV saa bɔ bɔ bi maa Atwima Kwanwoma, ɛmu ma wakɔ bobɔ bɔɔl ama yɛ bebree, nti MP hyɛ yɛ bɔ sɛ ɔɔpɛ bi asa aka ho aba, nti ɛba a na wasa akyɛ ama yɛn, nti deɛ ɛyɛ ɛnni hɔ, na ɔde bi bɛka ho a na wasa akyɛ ama assembly members. But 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 enti enti it means that mo assembly members no mo agree ɛwɔ mo general assembly meeting a sitting a mo akɔ, mo agree a yɛbɛnya minutes a ɛkyerɛ sɛ assembly no mo ate aseɛ dadaada sɛ sɛsi ai deɛ assembly hɔ mo nni room biara mo bɛtumi akipi mo nneɛma, ɛyɛ coordinating director fie ɛna mo bɛ kipi saa nneɛma no. Mo wɔ mo wɔ ayi ɛ records a yɛsi a yɛbisa a mobɛtumi aprovide sɛ assembly no, general assembly ɛna moagye atom sɛ yɛde assembly no nneɛma aba a yɛbɛkyɛ aba assembly members yɛmfa nkɔgu coordinating director fie? Ɛnti na deɛ woka no sɛ yɛde bɛkɔ general assembly na yɛapeke mu minutes wɔ ho sɛ yɛde yɛde nneɛma aba ɛɛ assembly members yɛpɛ yɛpɛ yɛ papa no ne pm ne pm abɔ yɛ amaneɛ sɛ yɛ nneɛma no baeɛ no ankɔ ha nti yɛde akɔgu ha. Ah, nti mo PM, mo PM ɛbɔ mo amaneɛ at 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 the assembly meeting anaasɛ individuals ɛna ohyia mo ɔka kyerɛ mo sɛ yɛde kɔgu ha ɛna mo ate? Because sɛ nneɛma yi nneɛma yi sɛ mebe o meba sisi a yɛka sɛ nneɛma yi genuinely yɛkɔɔyɛ ɛna menim mo records a mowɔ deɛ, but sɛ mo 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 moyɛ reconciliation, as in mohwɛ deɛ ɛwɔ paper so ɛne deɛ ɛwɔ hɔ, na sɛ nneɛma no bi ayera a, mo assembly members monim sɛ yɛbɛtumi hold no responsible deɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ assembly no yɛyɛ ti, assembly members ti ne yɛ presiding member. Yɛ presiding member no yɛhyia a ɛka kyerɛ sei na ɛteɛ, sei na ɛbi sei na ɛde akɔdi a procurement officer no a ɔno no yɛ ɔyɛ ɔyɛ ɔno na ɛhwɛ biribiara so, ɔwɔ every record wɔ hɔ. Nti sɛ maame no ayɛ adi koraa sɛ ɔwie a, nti procurement officer no ne ne other staff no wɔn nso ka ho bi anaa? Procurement officer a ɔno ɛhwɛ yɛ saa nti saa nneɛma no nyinaa no, bisa no. Every record bɛ bɛ biara no, procurement officer ɛna ɛteki saa record, ɛteki biribiara to hɔ a ɔde ma yɛ PM, a yɛ PM nso am am abɔ yɛn assembly members no nso ama yɛn. Nti yɛnhia adeɛ a yɛde sie obiara wɔ Kenya. Ɛnyɛ adeɛ a yɛde sie obiara. Yɛ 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 panyin a ɔno wɔ hɔ no, ɔyɛ aware ama yɛn nso, ama yɛn aso ate sɛ this is the situation wɔ hɔ a yɛn nyinaa di anim. Ɛnti na me me koraa me ma example sɛ me me kɔgye me deɛ kɔ hɔ na me kɔgyee me. But because of sɛ I didn't give procurement officer priority sɛ me ba hɔ aba abɛgye, me kɔ hɔ just ɛna me ne ma da bi a ɔmfa me deɛ ma me. Nti wokɔgye biara so a, you take record. Mede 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 pen ne atwerɛ wo din, me electoral area, na sign. Me record is there. Senior, mɛsrɛ mo. Enti Sɛdeɛ sisi ɛne a a no ɛne sisi a a ɛne sisi a ɛne a yɛyɛ press conference aha sisi a ɛdeɛ ɛde na to ɛdeɛ dwa na sɛ mo mo demande deɛn from the NDC group Press nkokoɔ? conference ɛde to dwa sɛ animguase a wɔagu municipal no ɛno de aka yɛ maame Eunice Korankye no. Ɛdi sɛ Chairman Alonga ne ne executive no a wɔka ho no wɔbɛka akyerɛ wo. Wɔbɛka akyerɛ wo. Deɛ yɛate sɛ saa Chairman no ɛpɛ MC na obi a wopɛ MC wotumi de asɛm yɛ nipa kɔn bi sei so a ɛnyɛ okura wɔn ti biribi sei koraa no nka ne hia mu no a ɛboa no bra maame no nan so gya asɛm bi hɔ ne ba ɛne ɛne no bɛdi o maame sei ne sei koraa na mateɛ na yɛte a ɔno wɔ adwuma mu na ɔde ɛte akɔfa mɛtwe ne mfiri ɛhe ho na ɔde ne nua adwiri fie hɔ. Wei wei yɛ asɛm papa. Wo so wo so wo na wobɛyɛ leader wɔ municipal hɔ o, na wo take saa initiative yi a, ɛyɛ asɛm papa a ɛka asɛm papa fa Atwoma kwan ho ma no. Nti na nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ nneɛma bi yie. Yɛn Nti mo nyinaa. mo nti mo hwehwɛ sɛ ɔmo ɔmo mɛ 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 ɛmɛpa kyɛw Yes, sɛ Yesu sɛ kaa ɛ ɛ adeɛ ɛne na ɔmo saa yɛɛ no. speculation a ɛduru akyiri nyinaa no a wɔn tarnish the image of our municipal no. It's bad. Do you need apology from them? Tiatiatiatiatia ɛna yɛfrɛ kɔ yɛn saa yɛpiem ɛna ɛdi yɛn anim ɛna yɛyɛɛ saa pɛtro no nti they should come and apologize to us na ɛnka municipal no na baabiara a ɛkɔ yɛ bi adi sɛ yɛ ɛya atuma kwan ho ma yɛfiri baabi ne yɛba ɛnɛ ɔmahu sɛ ɛsɛ yɛfiri district aba municipal nti ɛɛ aniberɛ ɛba municipal hɔ. Ɛnni kwan sɛ ɛyɛ saa. Yɛn nyinaa, onuadɔ na yɛde te hɔ. Obiara ntaa obi wɔ hɔ. Me nua, deɛ meka koraa ɛ ɛ ɛ mɛba sɛ ɔnni kwan sɛ yɛn nyinaa ɔyɛ 33 assembly members no, mu mmienu koraa bɔ yɛn NDC kuo. A saa nneɛma wei koraa, they condemn it. They condemn it. A wɔn ara nkurɔfoɔ NDC kuo, they condemn it. Wɔn a condemn on records in fact sɛ Yes. ɛ ɛwɔ hefa mo nti mo press conference a mo yɛ na wɔn ka ho bi. Na wɔn ka ho bi. Akoma FM Yɛ 87.4 condemn it Kumasi. sɛ ɛnyɛ adeɛ a hwɛ nneɛma a ɛsisi yɛ so a bɛwie yɛ kwan a wɔfa so yɛyɛ saa nneɛma no nti chairman no pɛ sɛ ɔno nso fa saa akonya yi ne Ghana nyinaa hu sɛ yes ɔno na ɛyɛ biribi ɔpɛ sɛ ne manfo hu sɛ ɔno na ɛyɛ biribi but wei no so no ɛ ɛ amfa amfa adeɛ a Okay, ɛbɛhyɛ me me nua atena me ɔman no nua mu me bɛba. me nua ɛyi Peter gyina so ma me. Abusuafo Peter Baffour Amankwaa ɛyɛ Foase Kobiri so asa.